Owusu Bempah ye ne no na we agasi fo more fire. Dia minim no we. Dia ne to so wono de Yesu a won pe. Jai oni anu ko dia wo ya abotre. O say Okatakyie. Hey, the whole Ghana open media personnel or you bolder. I'm telling you Okatakyie kan. Hey. Okatakyie obiane, oni aso for akọ we guess I don't know to ba abonte meka. Aden. Wana shetre papa bi shetre aka no krene tre. Wana piapia ansa no. Okatakyie oni Owusu Bempah wasema na. Because attack how they abraya papa ana no pe me gino ho amentiase o ana Okatakyie kan no kre. Because Okatakyie ka say no or patch say or say guess no oni o ma na ehwe. But for politics a dirty game. Wa for anya politics o. Me therefore me pese me farm bebre yen ko the camp of Okatakyie Afrifa na yen ko tie ensema ono so ode abe attack asofofo na asabi omukọ endorse NDC no kum chacha yire no ho a wode ne shoe menua no wodi akira wo koba wo kum chacha benya bi atafa sanete ama bra Rebra Obofour kwa wo be wonu watu e menua pa no ayi kokubofo wonu businessman bia no achen no na gaze eduo ye na wo chena se dwoma ama aba ne ade a eduo nya bi nya bi me kofa galamse ne ba ye no ese wonu an obi etafre ho nya sa Owusu Bempah ye ne no na we agasi fo more fire. Dia minim no we. Dia ne to so wonu de Yesu a won pe. Jai oni anu ko dia wo ya abotre be. Ma command wo mo so mo nsori journalist for nsori. Enwura mu no mo tete nkran ye demonstration nkran. John Mahama pen na ne pen so galamse tiate se mebe ye national issue. Freedom. Meboa anya no ntina jo eye Akufo Addo ba ye the first year ye nyina de ani bre call no so exactly anya John Mahama no a anya ona na ye galamse anya ne pen so ana ye say issue ema Aisha one China ni ba timemi pamo Ashanti regional deputy minister Joseph Yami anya John Mahama anya ne pen so wa man no ne yabobo adam na nioma ne ye hu ne ye ko ye hu si ye ko asiu si ye ko araba Yesu Owusu Bempah so eti kroma na akofa abebe ko hye Akufo Addo abebe no ho mamuonie wo se kofa safo akohye hwansa abebe nkra ye koyo abebe nkra ye husu na wako se anu sa abebe be yo se bia yo ukofa ba ya mamu ye hunu abebe na mamuonie wo se kofa safo ade akohye obi nsa ni akofa Sam Korankye ankra be gina na be nyankopon Sam Korankye ankra nyamenka we kire yenche na ni abre ne se NDC time na Sam Korankye ankra ba bia wono wote ye asore no Royal House Chapel ho mumu sa Sam Korankye ankra se Royal House Chapel na ye de ba dia Paras Chapel yes way osofania gina sare na ni abre wo pese NDC banyina no se Sam George na NDC bo benya position wono ko na asore empanimfo ni bebre wo ye no free wa na asore ne kura de Paras dom no mumu sa Sam Korankye ankra se na ye de ba dia anya Ghana meet board anya champion ni si an wo se nki ye na ntwe ni ade nyina wia wo mun decide ekon ye be fa so beton na ntwe wo Ghana ha nyina an ye wi ni aton ama wo ana ade aye asore enti Sam Korankye ankra NDC a benefit obenyantia agina sare NDC a benefit obenyantia Owusu Bempah MPP Akufo Addo ba ye wodi di say tam ye wie ye nso second error ne se wo se watwetu akọ agrada so ama IGP akọche ne de na kọche na sa bi nya dam ne abo anaka wotwetu anka me nchonke anya ode be wa mu nyina Kofi Oduro ya wo tiam na tie Kofi Oduro ni nua ne Julius Debra ni nua pa no ni nua ni Julius Debra nua ni wuye ono kra ne baba esie no na wo mu ye Julius Debra ba no e chief of staff na dia se Kofi Oduro benya bi atafo eti Kofi Oduro ni abra wo ye no wo tie nyina wo interest that what knows na sorry a wotimu a wode aye headquarters mumu sadaka wode mo se na ye de ya Oryx cinema na ye cinema the biggest cinema in Accra meboa bekon meboa ani aton ama no ana wode aye asori ohine ba de frame me eti na me busa said e de na asie na wo mo ye se kuro ni mu adwo na general e de na asie me ko ye no mo ye din omo ye din ejiri din omo de genchia ono abo me ba ho na so omo nka bibia ye se galamse yi nso me kofa ba ye na ade no ye se enu anu omo tafre
Omudidi. Munihweka. Ayi wonuanuko. Me kofa galamsey ne baye no we say ono an obi etafre honya sa. National issue. Akọ international cry. Anu nsuo na yedai. Aye de obi aka bi. Akọ international. Na wo motete nkran no mo ye galamsey ho adwuma. Ewa abra maka kyerem se mo nso de nwura mu honko ye adwuma na mo mpam manfo no. Exactly. Wo motete nkran air condition studio mu. Ana omo so omo de ye de omo de wa command omo anti. Ma command omo so omo nso de journalist for nso de nwura mu na omo tete nkran ye demonstration nkran. Na adwuma no wo he. Adwuma na wai nwura ni mu no omo hyehyɛ mu nkwankɔ pam omo no. Nkran na mo tie ye ayi wo ma de om friends analysis beboa. Stop galamsey won kran. Na me ye na wo mo ye no wo mo say Joma ma running mate no ko kan bibi ana eye Dr. Ayu afiri ye nso e ko kan bibi ana na me say na MPP dia na ye sa no ani ade na me tie Dr. Ayu afiri na me say if say MPP no panyansafo aka wo mu pa ba kono no sa pepepe na ne kasa ne dia na ada dia Ayu afiri ye dia asem na maame nso na wo maame ayi Joma marani mate no wo abrewa wadi 76 years wo no yi emrante ne maba wo asunsuo ho no ye ni abre wo ne galamsey ya ane gina ho waba no akopagya ne nsa no a wo se wo ba wo be kire se de eniye wo kine komehye dan wo ba ne ho da age ne nsem abegua freedom. Say ye be kire ne se de yesi ye ni ye na galamsey no ye be kire munim se de yesi kire se de ye galamsey kom wo ho no efrim resante galamsey ye ni kromu a jenwa me ka asema kire mu Sa pepepe. John Mahama pen na ne pen so galamsey tiate se ma be ye national issue Freedom. meboa Sa pepepe. anya no ntina jo ye Akufo do ba ye ne first ye nyina de ni bere ko no so Exactly. anya John Mahama no a Precisely. anya ona na ye galamsey Onwa. anya ne pen so Onwa. ana ye say issue ema Aisha one China ni ba timemia pamo Ashanti regional deputy minister Joseph Yami anya John Mahama anya ne pen so wa man no ne yabobo adam na nioma ne yehu ne yehu ti ye ko esiu si ye ko araba Sa pepepe. ene ye se John Mahama ne betimi agye afri galamsey Freedom. Eti no ma me se wo ba ma me 77 years wo se wo ba wo no ne be kire galam na munim se de si kire galamsey fo ye de mu ye nyina ne se mo twen se ye mu benya political capital out of it. Exactly. Si ye kan na Akufo do aban ne ho ye na ma fo de atuatia ba womia na ma ba na mo ba ya so mudimirika ba wurawura mu akodi bone a chen de akoi sa na tie. Exactly. Mo lazy we nu wa mo be ye akromfo nu wa mo twen no mo twen pa mo lazy mu boot se yanya ne yempam we mu na mo so wurawura mu onko sa ne mo fire enya John Mahama time and see ye wo fra che bi se ho ne galamsey aye headquarters na ye den wono ne betimi aso bi galamsey asem wo si asofo ekura wo kire ye se wono oba be ye den because Ghana no gold ni ne kura ye ne ade and ye busa se na nim se be ye den dia wo ba be ye den Freedom. enya sa Sa pepepe. enya sa Sa pepepe. e dia be no More fire. na wo abre wa 77 years ye ni abra ye fight se nchirima wo se me ba ye be hwa ma ye galamsey ni ye na ho medical doctor you free ye wo to wo More fire. wo ye medical doctor wonim se nsuo de etimi ye nie de wo mo ye ne sunsunsuanso nie Exactly. ni abedu ba bia politics ntisi ye nyina asa bi mpraduasa ya bobo adam o se de be yi MPP NDC semniti si ya bobo adam bi o ha kwajo si adam bi ni ye nyina ya bobo se de be yi galamsey ya wo ba no a wono ayi NDC wo de wuntumi de benya wo sa ma me wuntumi se wuntumi didi watam de nyina be kun bi ma wo na wa de awuye wo gina galamsey ya ho sa wo be ya akopagya ne se kacha yiri yo se de galamsey ya bia no wo chen kuruma Sa pepepe. ade ba no More fire. ade ba no More fire. aya ni abre kun se galamsey no wombe wo se ye ba ye be kire na John Mahama so de ne de na mfa intim jakari de ne de na mfa ani ye ba ye be releasing crofo ani ye ba ade ba no na moye mo sa na yi wa free ye no so wo home medical doctor woni sunsunsu aso na wo de ne de na mfa di ekikansem hunu very reckless statement yan stop galamsey ni and stop it china
na MPP no dia na yes e bi se nyansafo wo party ni ma kono no sa pepepe na menim se no bibi na aye bibi o se dia abafo ye tirim se tumi no ye panimfo kan say he who the gods want to kill no they first make you mad. Exactly. E dia be no precisely. Enkoto sere ne de be sere manfo no se galamsey no efrimre sante jomama time na yes ni ya be ye dwen se kufado wono ba ye no wa be legitimize illegality. Exactly. So akofa mra ba se ne mra no kura ma ho kwan e ma nkrofo dura forest koye prospecting na anya wadwini se obetu anka akwa prospecting freedom koya ye den ana mini wona se maka we nyina gumachi se wuni ho mini wo so de ko na ade aba maami ye ni abrew wo se me se galamsey ye ma NDC ni bia timi fa nya political e se mo nyina dwomama the same akufo ado iba ye no aba legitimize the dwomama ye same ade ba no na mo disibo galamsey ne ba bia adu ni ye ni bre no ade no ye no be kum nipa kum nipa sa pepepe afa na be score political points out of this one be ma sa kwan no asif say wo dwomama ye savior ye nhu ni subida enso me se galamsey no ka enketua yi amrante de asoso ne se kan yi ye dia anka nsuo ne kan sai freedom dwomama pension na ni bre grid ehase ewura mo kototo excavators ma party for hase ye galamsey ana kufu ado bai no de akwa another level freedom ade ba no sa pepepe ni ya discuss ya momi ya so nkwa didie nwanwa de binin kwa ni ya se sofu bi nso de nam nchense dwomama akoma penti nyame de safua amane si won sa medi o man so akoma pabeya general akoma pabeya bise bi mo hene akoma de hene ye pam momi ya so nkwa didie na ye nyina wo man no ye nhase ye nwene ho and have some nationalistic approach to issues. Precisely. America for your politics. Donald Trump yes ye twitwe won so. Kamala Harris say wo mu say we ye me opponent there na so we don't entertain this kind of. So at what point does NDC and MPP come together and say that this very issue we need not to make political capital out of it? Freedom. At what point? More fire. What kind of nonsense of a nation are we building? Tell them. What kind of what is this? What kind of politics are we doing? What is this? Any idea Ben? More fire. Must everything be looked through the lenses of politics? Ekunya ya shasi anya mencha de manfo ni nyina and the Catholic bishops say if you are the one more call adie woma de om friend say a demonstration in solidarity with corner for the first time. For the first time. Precisely. For the first time in the fight against galamsey ye hu say asofo Catholic bishops say omo so tias makwe it shows the gravity of the issue we are discussing. Exactly. So then when we are seriously discussing issues of this nature that is when you want to score political points out of it. And no na be me kufado aye ne den so ono so be ko akwa ye bibi no em say wo si akira wo ye na mo so mo ye mumia no nyina tumi ndi e de ba no sa pepe e de ba no more fire na jo ma make kan sem hunu reckless statement. Yes, Owusu Bempah. So Owusu Bempah to way say was say Nyankopon. Mo be kan okura mo nyina mo kan okura every tete Kofi every tete general every tete asore ne politics difference nim Exactly. Ekam say anenam Precisely. Oko all the way from the 14th century and the banu asore ne politics that be here more fire. Enti Catholic nie na Roman Empire ni nie na Roman Empire ni peso ye bibia no use Catholic ne se momfa empa bi we mame ne ade na se sanete Teach them. Exactly. Martin Luther Day a Protestant ne de ban die baye Ko ade ba no ko Malcolm X war ye revolution Malcolm ye X ye nyina no de Islam that time no prophet na prophet ye later omom woni de benya ntokoi ni nyina sanete Sapepepe. Revolution bia no wo ye politics e so wunya religious leader gina won chen na fa mo nhyase nka no kore freedom. ana nyame na yi a kire me Muram ko
Nelson Mandela ye no ye wone Archbishop Desmond Tutu and ye apartheid fight no wo yi nanim ade aba ne hypocrisy ya to ba mu Nyankopon se ayi wade ahye wode sa yeti kroma na akɔfa abebe kɔ hye Kufu Addo abebe no ho mamuo nie wo se kɔfa safo akɔhye hwan sa abebe nkra ye husu koyo abebe nkra ye husu na wakɔ se anu sa abebe be yo se die yo ukɔfa ba ya mamuo ye hunu abebe na mamuo nie wo se kɔfa safo ade akɔhye obi nsa Bempah Edrusi ye beto ba mama manfo ne nwene na Kofi Bakaya 3 weeks ago ana mbetra na mka mu se asofo bi ahia bopo se ba womia no ye ayi kramoni nti omo ma ne kwama ne media de da manka sa se bo ekwojo manka 3 weeks ago ya na mtra na mka womunie anu omu wie omu ye no omu se ne yen hyeda se dwomama mfre ye ana dwomama frɛ wo mo ana omo ko matwero nkom hye koro no ato paper so deda na nkom shank ye de brew wi atimi de kogya Sam George se Sam George media beja na beka we nkom hye da bita ade be no na fi wo se nsan kona no mumia nka no kore Kofi nyame nka ahwe nkyerɛ wo mo nyame nka ahwe nkyerɛ wo mo through elections na manfo no ebedwene no omatim de ato aba ne moba na ena Nyankopɔn na se ena nyame fa ha ena nyame se Nyankopɔn no minimo se nyame kro no se bi previous so se bibi ye na adwene o se de yo wokɔ na agigezi wa wode okɔ kyerɛ no ɔkɔ Owusu Bempah wa wode okɔ kyerɛ no ɔkɔ agena sare wa wode okɔ kyerɛ no wɔkɔ ayi Sam Korankye ankra wa wo mu nyina nyame nka ahwe nyame nka mena meka kyerɛ wo mesi nyame nka nkyerɛ wo bia interest ne free tete wo mu won dia ebse free tete wo mu NDC asofo ne wo MPP asofo obi aba ba bi obenya biadi enti interest mo manfo ni hu se me dem ya MPP ni me ya NDC Owusu Bempah utu wo ya MPP ni mapa card bearer member of the MPP and the bibi na aye bibi na o sin nsem bi nti wagya MPP kan say kachire obi anu bi ente ni akofa Sam Korankye ankra be gina na be Nyankopɔn Sam Korankye ankra nyame nka we nkyere de ntia na ni abere ni se NDC time na Sam Korankye ankra ba bia wono wotre yi asɔre no Royal House Chapel ho no mumu sa Sam Korankye ankra se Royal House Chapel na ye de ba adea more fire. The biggest steel manufacturing company in West Africa. I had iron sheet and iron rods. And your trauma Sam Korankye ankra. And what they are sorry. Exactly. And your good Numa trauma Sam Korankye ankra they are sorry. Tell them. What we are na manchen maba was our course our sorrow bompa so mupe you. Your modem. More fire. And this watching NDC banner benya be the declare open NDC no. If some do mo to sorry. We interesting you no. Ade ebe no ana mo nka no kra nkyere manfo ne ya bedu o man ya ntronko liberate them Peras Chapel yes way of Penia Genasare na ni abra wo pese NDC banyina no se Sam George na NDC bo benya position wo ko na asore empanimfo ne bebre wo ye no free wa na asore ne kura de Peras dom no mumu sa Sam Korankye ankra se na ye de ba dia enya Ghana meat board enya champion ni si an wo se nkiye ye na ntwe ni ade nyina wi a wo mun decide ekwan ye be fa so beton na ntwe wo Ghana hanyina an ye wi ani aton ama wo ana ade aye asore na ade aye asore nya NDC person at all etu pen DC if so benefit na sabi mpraduasa ye gu Ghana meat board no dia ma se fa ye asore na wie na mranche no maba wa bewura ho ebe bompa ye dia padwuma ye modam umi anka no kore more fire enti Sam Korankye ankra pen DC a benefit obenyantia Agina sare pen DC a benefit obenyantia Owusu Bempah MPP ye Kufu Addo ba ye wodi di se tam Sanete bebia ana nsem bia akoye se wo se ayi Kusi Boate Victor Kusi Boate Owusu Bempah se na kola nsem nyina de ntie ne wo hye control nyina ni wo se na kola ne Kusi Boate wo na tete Kusi Boate ana Kusi Boate ne ba wo miade ne ho akobɔ no nti asa nkwa de wa ne kɔ na ma wo no ne ho ana ye no ne first error ye wie ye nso second error ne se wo se wa twetu akɔ agrada so ama IGP akɔkye ne de na kɔhye na sabi nya dam ne abo anaka wo twetu anka me nchonke anya ode be ye bechiu
Xavier Berlusconi, the whole Prime Minister of Italy. One quite in the Cogina court jailino. Now we are local court in Tiabe. More fire. Yet you went to Tiabe. More fire. And you're going to cry and war for my no crown and cabe catch the mouth for. It's a good for Domu, and you no nonsense. Exactly. Me also quite the deal. Also been passed Tiabe. Yamen can venture. Nyamen frɛ wo Owusu Bempah bia. Wo ye MPP ni. Obofour. Akufo ado aye nneema bia ese nkwa da wa na mabio. Lincoln navigator ni ade ya wutwe ese em se aye se na aye se. Yes sir. Kana sasa fa de mem party ni bio. Na te wo hokɔ. Na nyame na waka se na nyame se na control sa na mama manfo na nwene. No logical reason. Na jo mama nso ani agisi ya no control. Na nyame ba na okobutuo. Wonso jo mama na ase obi timi kobutuo. Ne ya se nyame ba mu awi. Double standard. Ade ba no. Wa mu nyina Kofi Oduro ya wo tiam na tie. Kofi Oduro ni nua ne Julius Debra. Ni nua pa no. Ni nua ne Julius Debra. Julius Debra nua ni wuye ono kra ne baba esie no. Na wo mu ye Julius Debra ba no e chief of staff for Nadia. Se Kofi Oduro benya biata. Et Kofi Oduro ni abra wo ye no wo tie nyina wo interest. Ade na mu yenka no kure. Me tie me se me wo interest. O tie de. Wo mu tie de be. Oboa. Be kwe. Mo man Ghana no kure ni anim. Asofo no mo man nipa na so nkwa didi. Yatia ye kan. Ba ku wo friends cathedral ye si. North Kaneshiwi. Papa ko courtinti. That word knows. Now sorry our team our dear headquarters. Mumu said that word knows na ye dear. Oryx cinema. Na ye cinema, the biggest cinema in Accra. Meboa be kwen meboa. Ani ato ama no. Anu odi aye asori. Enti mu no asofo no mu interest. Much afa. MPP asofo ho. NDC de ho. Obi aba message on mama time na so pani bia wo tiam ani mini mu odupa. Si e ma contract no approve ya untimi nya contract nita. Oboa onsenka. Ade aba no. Na mu nyina mu interest. If it's politics and any religion they go hand in hand. Eti konfa no chinie na se tutu nie. Se tutu ye political head. Na konfa no che religious head. Sanity here everywhere. Precisely. Mumi ansha se nka no kure. From the Renaissance era ba ye na Islam kura no ye fa ene ade ni nyina mu them. na jigezi nyame nka hwe nkyere no. Oboa. If a gas or mutu soon chroma yan one Owusu Bempah. Owusu Bempah kura dia giant kan okura nkyere manfo no. Owusu Bempah yan ne no na we gas fo More fire. Ya minim no we. Dia ne to so wono dia ye hwa won pe. Jai oni anuko dia wo ya abotrebe. Anya me bo wa ya beto ba sofo no manfo no dwene. Na ne nyame ayi a kire me. Na nyame se nyame ba ko ya wo koka we kire na jigezi. No aka we a kire Owusu Bempah. No aka we a kire ku Victor ko eti nyame no dia na ba na adwene mo. Keka ne ma basa sa ade we. Ade nyame no ye funny face. Ade ba no. Nyame kitaki. Ne no kura ni se nyame nka. Nyame nshi wi nti won keka nsem masa. Dabi. Yati kroma Owusu Bempah kofa beben de koma Akufo Addo. Eno ne de ye hunu yo. Mo sa ma ne de ki akoma dwoma ama so de ye be hunu wo ka ade ba no. Mo me nka no kure. Ne ki no okofa free. Okofa ki ni free. Si ye bo ki ni wo he blasmate na go smith ne boki. Bempah. More fire. Owusu Bempah nyame nye hwe nkyere no. Eye tro. Politics na ye no obi a wo party ni bi medical catcher journalist for akromfo abuku mu amena mba na catcher mu se mu declare mo political party Interest. sa na asofo no mu declare mo de we mu hia ye mu se Dr. Mahamudu Bawumia no we kremoni na wo ba kremofo no benya power dodo etie ne sa de amompene mu ye meeting yi ma me de by 3 weeks More fire. mebua teacher ma mekanwa 3 weeks ago man kanwa anu mo ba no mba ye no mo share that friend your mama say na share that friend obi a we interest your mama promise wo mo contract wo mbenya bi sa na tie asofo bebre ye contract wo pp aban kusibu ati wo ye nyi wono na katide na odi animu woni di ho odi ho edinyame be so ne da ye obeso akohe eden ye aba wo mia no na be wini eyesa etu wo mo nkom no ye nyame nkom a wo se wo de fo mo furu mu sa na tie Exactly. More fire. na jika ba mi aba na kusibu ati ani age a wo nya ayi no na nko hye nkom se dwomama na be wini Ene de No ensi. I did. Kofi Oduro ti ni nua ni Julius Debra nti wo be ka se mo nto aba maba wo mi a ho
Eti sam Korankye ankra na ni nua na ye free ya ankra no a wono no free ya ankra ko Brazil ko wi ye cash no kakra anka no kube amemu wanye contract kube amemu obi anka no kore we na ma me ho ye hiyo no kore kan enkubebufu nyame nka we nkyere wo omoboa wo de manfo no adwene ne di agoro Owusu Bempah di nyame nka hwe mesi agasi fo okroma ye no na echa wie me na me ka no kore Lincoln navigator na jo level ni ehia agasi fo me ya wepa exactly hwe ni ho want me so nsi wo me osim ya meka west Kofi Oduro ayikum chacha ayire no ho a wode ne shoe menua no wodi akira wo koba wo kum chacha benya bia tafa sanete ama bra Reverend Obofour kwa wo be wonu watu menua pa no kwakubofo wonu businessman bia no achen no na gaze edu oye na wochena se dwoma ama abane ade a edu onya bi nya bi galamsi a ekoso ama bra ko wo ya we asofo we etufa asofo ene nana munyina mo twen se asofo na etu galamsi this time no si yes sa ban dia na nka concession na bedi mo so mo mo kan say ave na nyame se na nyame ka dia o nyame de okasa kire nkrofo won ka hwe nkire obia won ka hwe na o ka na ogina ho amanya no kure sa nkrofo wo mu su no mo benti nyame nka hwe nkire wo mo ene na nyame kita beben ochina no kita keys wodi abeben ma osefa komakufu ado ho amamu oni ehu die yehu ye odi atimu abeben wasa koji kide ko show bisa ya asemni Bempah yao Medafo ever since sabi ya papa Owusu Bempah eko Mahama event na se ekoto na numu tuo ka kire wiase nyina se nyame ya adoma Ghana for mpel ono a ya papa Mahama na ana nyame yi no se coming elections obedi nkunim no Medafo kamia ye se Ghana on adane abutu ever since no every day Oko high street ni so a papa Owusu Bempah wasem no obi eka asofofo no a omene ne nyadwene no omu nyina abofu omadwa papa na den na say I don't match oge ana na asofofo no so na mo yesa Okatakyie fanboy matimi di nyame se sa ana mo so mfa me kokoten kotrase Okatakyie papa ye bold brabonten girl kro na wo ka no bebu bomu din because who timi make say ana nyina na we girls me na mo we asofofo no obi anim so mo we girls bia ana o ma ko we girl bia so ko we na Mirafo your political season anu ti so ba bonten abeka asem bi na sabi wan nwene hu ye na asem nya pie fru ano ba the Ghana for the be ye no me say asofofo a Okatakyie abubo mu din me yam crash me o say guess no man na ewe me therefore high street no me say now I dirty o say nyame nka bibia nkyere obia me therefore Okatakyie Afrifa say nyame ni obia nkasa nyame nka bibia nkyere obia so me kan che Ghana for say ye papa Mahama ne be we ni bibi say bie yo me therefore me ma Renfi anytime bia enjoy the Bonah show no don't forget say obe subscribe so what subscribing so me ma Renfi say obe share na adofo ne anya bia hwe say ota share so a mesro so obe put the notification bell ne on say be ya ye upload and say ba live bia na obenya o share na why say anyoma make nyina awia de ehia ye kese pa ne say abri bia no kai say comment section ho de won so de wadwen kire be den ebeba because wo ka ho bi ana e ma show we e the Bonah show unya time and type here fire emoji there me dofo f and I love emoji and I thumbs up there Mr. comment section ho there me dofo wo de share 1 minute kra na ani dem e ya dia won so betima ye na they support the Bonah show Onyankopon show na onte nanim chiro I'm out. You to know obia momiem follow Bonah show Bonah
Bonah. Mumia me best spell Bonah. AOTA.